said any din with Asa to kotoko here be ma no. And kaya to this OTUMFOR say to the second hospital nie. Aye kese no OTUMFOR say to the second hospital. OTUMFOR say to the second the dialysis center. Dialysis center. OTUMFOR wan ni dia be nie. OTUMFOR wan dia be nie. OTUMFOR na bi mo na wa we ba be dia konya. Wallet one Ghana cedi shem na bi she ni botom. Ono na nyesika timi akọ South Africa. Wakosi estate egu ho. Wato mansion Pretoria. Wako UK, wato mansion. Wako Maryland. Ehona na owa wo twen akọ. So krom hene mu krom musika. Ehona na owa wo di papa bia fanya de papa bia ma ya na refi ho. Enti papa we twi ne data ya ma no ne. Na ekuro no bo. Ekuro ne sai. Na nkwala bi ko so se ye bi kuro ni no. Wa twi na ni obi a wa twa na hia se. Atiame. Ya pa dia kokotokotwem no. Ye nya na bro. Wo kwa twa o. Na ne wo fru duapa. Ane wo kwa twa. Because now so abuafo ene Asante you for sanitation esole o ti si abontin nsuo sika kura papa we ma o mu bi ye no ma ye papa kura nya hwe no kura nya kwanya kwa bruche ko suku na ntesa santimawura watene ho na se tukotoko hino tsiketa so na na hini so na hini si tune na sefo ne wo ma o mo kasama ni na de dumi mo abrabo na OTUMFOR etimodi bia wodi bu asanteman wo ne wo mati so Winim sane wo obesi dan wo Maryland America. Me pacho. Akukuru yire na Julia ya bodonkuya. Edna kwa yes, Santofo ya beka se. Na wokwa enna no OTUMFOR say to was welcome OTUMFOR say to was welcomed by his family pacho OTUMFOR say to yire. Ena ba be shia no. Asante hino wonkwa so. Na se to kotoko hino be ma nkwa so. Ye koma na diane. So wane ne ne shamra. Ye de kasam ni bupe. Ono no ma na hini tibia se menyi na ba bia. Sa papa we ya ne beta ska so we ex-convict we to go Canada do. Ah go ye. Pressure no e be se. Ya Asante ka dia no. Ya ba no gina ho na wo de. Be ma no. Sha. Wa mo ba be bo. Ne bana esua astronomy. Ya de ne bana betna America osua astronomy. Kwa ya fa so ko ensonoma eso. Na ye ensonoma mu hwehwemu. Ya de yewura wo di ne hene. Ne bana esua sa de no wi a na wakobo. Enti coming to conclusion on OTUMFOR. Wiki nyina o ma dedicate ya mana mema mu the reality. Ya ma kwase bi akwa ma ni tu futu mu. Ya tiane se okobo golf. Jenum kra yeti enya sika ya kwa buchimemi ya makota. Na onu be mani bonyamfo na hini tibia se menyina. Meka niema mienu school and hospital mebwa. Oh, wahini David munyai no. Na wahini David wahu. Saa be ma we. Kwa na nyina wo ha no me kese na wo fato ho no so no anu odre munya no eni tie eni na nanu munya nsa mo de kyekere no no bi wagya wo kuom hene ho so ko wo hene na wo kasa wo koma no no wo hene na wo de to wachi ka kyensa wo wo ya dwuma papa de ma oman wo boni nsam na ne boni di no wagya no ho e be so wo hene po kase a wo hene no wo no so 66 67 so a ehye nase na saa wo hene no ehye nase wono na kunya no hye nase wo begya saa wo hene no ho aba bedidi wo hene kase ante sa atam wo gya saa wo hene na wono no kopiem wa America obi bo modede no ko ya obi ni bi ba ko de ko tena ne mfikyire ekopa wan yo se koku di si nanim ekoye ni interview ede ne ko sisi ba bi she t-shirt tena se no wo de ne ba be compare wo hene kase ya wiase manyina gida to mo Asante hena ne dia gi wiase me ba bia ne nipo bo ne chi bo ne dom ka kire ne se wo ye wo hene ya bo na sumdue hene ne hemfo kura wiase manyina mo ya hemfo akase ekuta kingdom kura bo mu mu ase ede ma no enu te dia sumdue hena ma no wo betena aka kwa asema hu na wo kom hene no saka wo sika wono so kom hene no so wo sika saka wo sika kasa dan na wo kasa yewura na se tu kotoko hene asisi e wo hehe Maryland ne dia mpacho ko asibio sika kro na ni godu no ene ne galam se sika e funfun na ye ho demonstration etia no eno ho ene ne ye galam se etia no Asante hene
edwuma pa wodie asantehene ene monyam sha wo hye Ghana man ahye hemfo ya mama ne amane wo ton no se wukum hene na wo na wo se se wo ye ne papa bi mamo na obaji musika me pa cha wo sa wukum hene no se konya sa kwanya we bia wo de ko be ye kura chensa ko besisi dan akese ono woto we ne manya bro chere mu na OTUMFOR na setu kotoko hene David de munya no be sene mra anche beso Ghana ha de ba ya nchi no ye ni asem wo Ghana ha ba bia wote na asantefo no be che no no ma jele na mna hu se nyansa because ontimi mfa ukrom hene e me compare santimabura wo so na betresi na wudi atam ne hwe wudi no atwa santimabura to wona wudi natam ene e ma na aduane de ene ye ni se me ba che ukrom hene wo kono mu nsa wo okono mu nsa wode pressure kono mu nsa ensariye ene ohene okota wante no me yekeka nsam ene wo ka wasam no wo se santimabura wodi wone hu se santimabura didida ya da bia traba wo woni pakwa ya batsena se ene asante hintimi ko Canada da wa ya ex-convict ya chinitimu ene ya jele ne ya yi no it's America da ya kana se Canada da wantimi nko ene false rumors ene na sei e china sei ene okaka kwantimvi ene ya egu amamra ya radodovani mahama kra ene kho ene ono omkoka sa ene ya yi asante hin na asante hin ko piem ko Canada ena wo kan se mo nyina na nipa hwe odin nipa hwe odna because ya ne hu ni se mo nyina no masem no yen kan ayi tan because wo akonya kura sante here empa bo ho kura wo nya ne bibia ho nya wo begina enti ya ne empese ba so but ase kwa na wo kasa ya nipa so no enne wo kwa America no nya ho abetena se kan kwasasam ahu ukrom hene wodi akwasi deda ukrom hene akwasi deda pa nti wodi bida aden enna ne yire be hia no mpacho ka ne yire nkontra hene ko meta wona na afie ho na ka sante hene asante mewura ne yire kontra hene etuka ba sante mewura na se tukotoko hene ka okwa brocha won ko han dan na mpacho ana wona hotel sa ko pembro beba aya mo fa pressure en kansem hunu na mo ma sante ma pressure ebo mo so wo ho ense mbeka na ebe buru be so se mo ma sante ma pressure ne kanwa ye na sante kotoko hene pressure mo ma ne kama de mo be ja no ebe buru we enya mo be kansem bebre still na wo to na henie still na sante mewura henie wo to amana ye kese wo to henie na mara ye kese Semunu still na bugum ena na okasante hina sam asante hina kaso otu kwan a wani abre na wo project no wonim se still na wo feel no na wo ton no wani abre na wo ton no ena wo project wono na ni amapa wo ye no hase ena wo project mawiase manyi na ehu se wo ya asante hina wo mawiase manyi na ehu se wo ya kese eche okrom hina eti da bia bebe wako bia no wanya bre ena wanya asemanka no ena de hwede ena wa okeka enu akoto dan enu akoto mpacha wo ena nkranke to akora so makoto dan ewa bruche mamutim na enti sa asante hene ehemfo wo okrom hene no wakoto wakoba ekura gasa wakofa bibia ba na me baby te ho wono kura so ma ne ba akota na enti sa asante hene Ohene David eni mebi wo ha wo ya obanya na one day wani so to wan kan hu so bi kro mo ntira ho nche won ntira ho saa ntro bi kro mo saa enwo enna me dome asante hene enna me de ho ahwe de be pacho asante fo de abeto anim se ya pacho ya ho kire ye asante fo de abeto anim so omuto mu yesi kan to aduane di asante fo de abeto anim se na se to kotoko hene anye ye hwe asante fo de abeto anim se asante hene bo mu fie beje mu sika asante hene ko mu mfom akwacheche mu mfom akọ measure agigi sika bi afifiro mu ho asante hene abo mu fie aba betwetwa sika bi ne nam kofo fie agigi sika what be that asante fo ba be complain akyerew se na ase tu kotoko hene twa to e de amo so bo sumi bia obi amra 50 million 60 million 100 million be pat what be that ade amunim ho asem no ho na manka ena wotu wo kasi wobi wo ba kasi asante hene na ayade ade media na abafo na say yotan wotu wani tesi asante hene so wa bra asante hene ne bakura no wo nya wo tipe no enu obobra no
sababu ya bona ko bi kum na wote wo ya adwuma Asante hene na wo ka ne ma no wo mo ya adwuma na mpacha ena me kese no ye hwebudi ye hwe ha ne nkofo hwebudi de biara da wo di Asante hene tena ho na wo kan sem ne kwasa wo ka de biara da na wo kan sem ye niema hwebudi ne de hwe ha etu we fi wo sa ne ma wo ka beti ma jelu ye jelu wa sa so ko wo hene no ntimi ma me yu firi sa ejenim ade na wo so ne a wo create force rumors any kwasa wo ka wo wutu mi kese wo bi ma nya no ene kese kum hene OHENE na wo se wo kwama no kese ukrom hene because how ukrom hene na jeje de krom fosika wa jeje de krom fosika ko to dance bia besi wo ukrom hene jeje ko fosika e de akoto so de akoto ka de bedu kan ba cho ukrom hene na jeje ko fosika ukrom hene na konko fofom ko twa atwo de ma wo mo se do beti kokko bia wa jeni se wo na se wo kese no ono na wo se wo tina se na wo kese sa nipa no se agudi apiem krom Sagudi na piem krom na wo so otuma youth no wunnuanom nya biye wunnuanom nya wo pa ni papa kofo ne de atoto ne cars ne de ma no ono na wo so okese no ono e na wo se wo tena se na wo dwere ho se wono no de ma adwene di agronte ono wo so okese ne nya Asante hene because obi me complaining ma obi me kan kire wo na me se very soon wo arrest no ye be arrest am wa be you ho ano very soon you will come and wa baba be bugo to do sa pa chaw Ensakrawo because me ya se me no kasai Asantefo no binu mu anya Asantefo nko a wo mo America bonte so no hwehwe wo desi o mo bechew o mo be bechew because Germany na wo Germany na wo to find you a very simple cry it is so mo so mba track wo o bechew no magelu no be you ho no na fam na wo fa ko okro na ba bia ko na kwaya adwuma no na to atwa etu de bia person hype Asante hene na wo akrom hene da wo ye na me hu se Asante hene ye kase okrom hene hyenase de na wo ye da bia me hu se Asante hene okrom hene hyenase akwake to ni tesi Asante hene so amama ne amane akwa so na wo kan sem ni kwasa wo ka na wo kan sem tia no enu akwaye sei enu akwaye data dai Onye David Allen Asante mewura no ko pem ba bia ka waje na de wuya no o to papa na mana yekese me kan che wo se papa no waye ne kase dada wo enye de wuya no ena ye Asantefo ne yeto ne me kan kire wo se be ka kire ne se akoto dan wo hontini ante ase wode ne makotena hontini ante ase na obi ono na hini firi soro pa ye sikadwa nko a ono ti sikadwa so nti ono sika enya ne na no wode ne makotena buche enwanwa ena so fofo manyina guabrochire ena teacher ni boss me manyina guabrochire ena lecturers me manyina guabrochire eti so na so tukotoko hini be mama guabrochire no akoto dana ne maguabrochire akosi dana ne enwanwa ne wanwa ne sen dia hi na yeso nko chewen dia na yi different chewen chese sa konye ne mukom hini nya binye no aya na eno ne yawra na eni afi na mo bezo afi na mo bane pope efise no se me no kasa inu ye ne abre akwasi dia ne ye bedi ye wura hini ne ba kase ekopembra wiase bere ye besen etu patia wo pasu wo pa abubamu Asante hene edi na hini wo di ne hina ma ne hina ye kase wo di na hini ma na hini no akọ different level etu hini David wo pa aka wo kase no dimbe kase obi a kase ho no kase o ma no wo kase ukrom hina aka ho wo di megina mesizi Asante hene wo di megina me chede Asante hene nyama na busuya wo di megina me ya Asante hene ma decision Asante hene nyama ne ma ansa na obaji bibia ye the permit free what I say eti Asante hene ma to na wo so wonti ase ampacho se do bi kan no wo se ebo Yesu di na wo so wonti ase se ebo Asante hene di na wo so wonti ase ampacho ma wo so hene nya kese ma hene so nya kwanya nko America US hwan Germany Poland UK nkodi akosi de kase ma wo krom hene so nya kwanya na FIFA fo invite no 4 years ye bebe won so kwanya nko tena ase as a guest enwo hebo ne bi me nya kase bia se yebo Yesu di na wo so wonti ase ampacho so ko dante poni so bi enu abi ne ye ka cho so se wonti ase se yebo Asante hene di Asante hene to dan na wonti ase ampacho ma krom hene so nya kase sa enye sa de ha ye 2 days TV erebusia subscribe video no ya no ahya ma wansa nyina hwe bi comment section na cha wadwa so bi ne abotia ko makase se so ba kwasam Ghana mama
chieftaincy issue ne din ha say ade afa ye hemfo ho nkomo ohene David to da bia se kanya sasam ema nyansa ekoditim eno si ne be kan nyansa ema ne te ase no won te ase no akono akwahyepo me no be hye da bia e ode hyepo bi no fo nya bra han man ka cha me fefe asante ma de hyepo no afo de hye ne me na na meji wakode a me to so miesa subscribe video no no wa hye no